You say me fan check a shema. Geneso O fan back also which you were so an idiot so. Samuel could you. If I remember on a demi by or say you say oh who wants Evans. Yea. Bacho o say me say Vice His President. Okay. His Excellency the Vice President of the Republic, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia, Nyame adomo a China 7th, obekasa achire Ghana mai. Nti ede na wo hwe ni muso obeka. Evans bedase. Alhaji Mahmoud Bawumia. Eso obekasa Nyame adomo China. Yes. Mekase Edika minu ya me na ehiem Alhaji Bamba. Okasafa eye haj ho sensem bi ho. Yeah. Na mepese me ye ho popoya kakra but ebre no permit me a. Me metwa meka me senk ka so ansa na. Ebre no kakra ka na me de aka ho asem ba se ne tie bia no. Dwumedie ba ko na Evans. Yeah. Alhaji Mahmoud Bawumia. Di oba ba Nyame admo kira no. Yedi ebeka se Talk-A-Thon. Na say one apply for Guinness Book of Records. No kre. Na onim se Bawumia de wuja na obetuma kasa be 50 days. 50 days. I see. Na nsema obeka nyina no eye asema ede oyaw ene obufu ebe brega na fo. Asem na yenyanti ye no kra. Yenyanti ye no. Bawumia kasa oba beka se wo hu se Tama na na do danko kufu adekofa Bawumia baaye no ba me sha asem free the political journey because ye ka Bawumia obi a yesi na oye adwuma ana na oye adwuma Bank of Ghana ana eye na danko kufu ado se waye adwuma Bank of Ghana ne die ewo sika mu nimdie economy ne ho nimdie enti okwa akofa no na oba bebo ne chidom on be ne running mate no be the Vice President no die say ye kase amamuo mu eye anase economy mu a na dan kokufa se won de onimu nimde bia enti no kofa obi free Bank of Ghana enti wono so wo ba no de o ka kire Ghana fo ma Ghana fo e de omoni tu no so ne se waye adwuma Bank of Ghana na sika e wo Ghana ha Evans, but just okay. Yeah, me too, pa. Yes. Enti bana wo ba ye no na meka se enam nsem akesi a wo keka kire Ghana fo no e ma Ghana fo e man expectations bebre. Na Ghana fo gine no so eto aba e ma eye na ado danko ekufuado because no oze ekufuado okoye economics e wo University of Ghana. Now we onya third class in Toronto or say economics in there onya de na oja okoye law enti eye Bawumia ne de everything anything about the economy would him na Evans papa we ejina simpi ahodo so ka kire Ghana for say ekeka nsem akese nsem bebre say wono de so Ghana for the 2 million e hye omonsa Oba be yi Ghana every taxation to ako aye production. Etwa aye enkane no aye His Excellency John Dramani Mahama momu. Sa time no mo say de etwa ba be gu Ghana for konso etwa na dosun bebre. Eti Bawumia say Ghana for entu aba ema wo mo. Na Ghana for the 2 minutes o mo nsa. Wo mo di o mo ba Womo ba be yi tuo bebre fi womo ba womo fa tuompo ambeto bibia so enti waka bebi wo poto kasa mu say your friend from taxation to a production na wo ba ye no etuo ba ko 50 ana eye Bawumia ene ne boss Jack Toronto womo dia be Ghana for konso eye Bawumia Alhaji Mahmoud Bawumia eka kire Ghana for say wono de Ghana for entu aba enyi wo mu na wo ba
obe arresti eye dollar Ghana na wo mo si ye sika sem asay sa time no na ye sika ope ukra cedi na ope dollar ense o se o fa ye 360 pesos wo mo kan sem bebre e che Ghana fo ne nsam keka no che Ghana fo se ya say oman no ebi se Ghana nye ohia man emaye kasa bebre na Ghana fo nyina so ento aba enyi wo de omo ba dollar no to cedi no omo de ba ko eye be 80 pesos as a 1 cedi ene me no ka say dollar no akọ ya akọ do 15 Ghana cedis ene me no ka say sa ope dollar woni kura na nya 12 cedis na 13 cedi ansa na wo say tumi aka dollar Evans ye wo oman yi mu Bawumia eka kire ye say wono de eni hu kwan say Ghana fo a wo mu ayusu mobile money wo say mobile money eye omo a ohia buburo wa achi wo mo ohia buburo wa fo enti eni kwan say ye de eto mobile money so Evans wo kai eneme no ka say wo ka sasem no endi eye na otwe baako ana MPP aban a Bawumia the head of economic management team ekofa eye e-levy ebeto Ghana for konso ene ye maame no mu ye nua maa no mu ye mana wo mu chima no eto a eye Bawumia edi agu sanitary pad so sa to nyini na no emaya babontia ba be kasa se Ghana ye bre edi kan niema ye ntumi ndidi e wo Ghana ha de bane sen ana mode eto akese aba beto sanitary pad so sanitary pad mu ni bi mpo de factory price no eye sen ebi wo ho a factory price e be 10 Ghana cedi ento eto nko a eye be 20 series e da aba beto so Ghana for babontin e be kan se mo yina e kai Bawumia se nsem a wokika kire ya ye gina no so eto aba ma wo no eye wei anyway nanso nyina ankwa nkosi aga Evans okay Alhaji Mahmoud Bawumia so ka kire Ghana fo se ye mani simpie se ne nyame ya adom oche na wo pese wo ye na ka kire Ghana fo se anese fo esu nurses are suffering, teachers are suffering, carriers are suffering. Wobia ensu wo Ghana ha. And Evans, the ye bi so mo ne say, asema Alhaji Mahmoud Bawumia ekaye no. Ene anasefo no sesi a wo mo sere ana. Wo mo asetine mu etesen. E teacher fo na mre bi na Bawumia say wo mo asofa no ene o mo asetine mu etesen. Ghana fo asetine mu etesen. Ye maame no mu ye papa no mu ye na ye kodwa Togo dwa China ne de eka ho no ye dwadie mu nsem etesen sei na niema esiko e wo Ghana ha emre bi ye nya single digit inflation Bawumia gina simpie so e ka say the single digit inflation of a year 8% that lasted for 33 months no it is not reflecting in the pocket of Ghanaians. No call Malata market. Evans, and na me no ka say inflation in pempenso aniema bo e kosru wo Ghana hana. Emrebi Alhaji Mahmoud Bawumia, Pastor Timothy. Waka say wako Malata market and inflation no it is not reflecting. Ye bisa say satam na a single digit o na ye 8.3%. Abra ye free akonya no so na ye 15% mpo. Wo mo si ye nye hwe. Wo mo MPP fo delegate na mo mpanyimfo no bi ko gina ba bi say ana niema bo ekosoro wo mo ye lecture sakesake say mu symposium Bawumia no ehede ye. Ena me no ka say ye bi so mo say inflation say ekoya akodu 54.1 and almost say about 30% to say ye be so almost say has it reflected in our pockets. Evans, I reflected. Dokunu na last year me to
ayɛ 5 Ghana cedi no sɛnɛ na ɛteɛ no fa compare ɛnɛ deɛ amasa atɔ no 5 Ghana cedi na bisa sɛ sɛsi ɔmo sɛ ɛyɛ inflation no so ate no dɔkono no ɔmo ate so ana sika no ɔmo ayi so nneɛma kɔ na ɛkɔ soro ɛdin ebiem ana Alhaji Mahmood Bawumia ba bɛka kyerɛ Ghanafoɔ mmerɛ bi ɔkɔ Cape Coast wɔn kɔ promise wɔn sɛ wɔn kɔ yɛ airport bi ama wɔn sɛ wɔn si sky train wɔn sɛ wɔn ba bɛ ma Ghanafoɔ 350 model senior high schools Alhaji Bamba sɛ ɛyɛ hajj ho nsɛnsɛm ɛyɛ nigye-sɛm ɛsan so yɛ aniwu-sɛm ɛma nkramofoɔ ɔmo agye brɛ na ɔmo tie yɛ ɛnɛ nwumire asa 2016 a yɛmfiri akonnwa no so kontompo ɔmo twɛkyerɛ Ghanafoɔ a Ghanafoɔ agye tuu mu sɛ nsɛm a ɛyɛ Bawumia ne Nana Akufo-Addo ɛka yi deɛ mo ma yɛnkɔ so ɔmo nhwɛ no ɛma ɛyɛ Muslims dodoɔ na ɛkɔto aba ɛde ma ɔmo ebi ne hajj nsɛnsɛm yi wɔn se hajj no deɛ nti na hajj no ɛyɛ 11,000 obi pɛ sɛ ɔkɔ ɛyɛ Mecca ɛwɔ so ɔtua 11,000 Ghana cedis ɛyɛ titi sika no 110,000 Ghana 110,000 cedis ɛnɛ me ne wo ka sɛ Evans ɛnɛ me ne wo ka sɛ Muslims yɛn nuanom kremufoɔ a wɔagye brɛ na mu tie yɛ Kachito okɔ Ayija Zongo ɛwɔ Forikrom constituency okɔ ɛyɛ Forikrom West Forikrom East beebi a ɛyɛ Zongo communities ɛwɔ bi a wɔagye brɛ na mu tie Akoma FM n'enwumre deɛ ɛyɛ Alhaji Mahmood Bawumia ka kyerɛ mu mmerɛ bi sɛ mo kɔ ɛyɛ Mecca ɛyɛ 11,000 sɛ 11,900 o fa ne sɛ 12,000 poa eti mu nyina so mo nto abentia ɛyɛ John Dramani Mahama no ɛnɛ hajj no akɔdu sɛn ɛyɛ 75,000 Ghana cedis ɛyɛ titi sika no 750 million ana eba sɛ nyɛ no eti sika poduo wei nipa dodoɔ sɛn ana o metimi afɔde nipa sɛn ana o metimi nya saa sika wei ɛde akɔ ɛyɛ hajj o se bi mo kɔ Saudi Arabia na wɔn afa so ɛkɔ hɔ obi sɛ wɔn sɛ onua na wɔn firi Ghana akɔ Saudi Arabia no wɔ check yɛ no na yɛ sika sɛn ana ɔbɛ spende yɛ comparative ɛyɛ analysis a wɔde compare ɛyɛ 75,000 na mo gye sesia no na wɔn firi akɔ Saudi Arabia akɔ hɔ no ɛyɛ di ntia because onim sɛ no ɛbɛyɛ dɛn emu bɛyɛ fo ama no ɛnɛ ɛbrɛ a ɛyɛ Muslims ɛbrɛ a Ghanafoɔ ɛbrɛ ɔhaw ne kɔdaa na mode aba bɛto Ghanafoɔ so ɛdi asɛm deɛ mbiem na yɛnti mfiri Bawumia hɔ ɛdi mbiem ana yɛnti mfiri ɛyɛ Pastor Timothy Malam Bawumia hɔ ana deɛ ɛyɛ Nana Akufo-Addo ka sɛ ɔwɔ new vision ɛma Ghana ɛno na ɔba bɛka kyerɛ yɛ anasɛsɛ anansɛm a wɔde nambɔte ɛkeka sɛ nneɛma bɔne na esi wɔ maban ni mu no ɛnyɛ ɔno Nana Akufo-Addo sɛ papa bi ba deɛ a yɛmfa ma no na bɔne deɛ ɛnkɔma ɛyɛ Nana Akufo-Addo ɛyɛ no na ɔba bɛka ana anaasɛ ɛyɛ me no mienu ɛtoɔ na ɔmɔde agu yɛ kwan so ɛnɛ yɛsi yɛnkɔ tua vaj bi ɛwɔ ɛyɛ electricity so ɛno ɔba bɛka ho asɛm akyerɛ yɛ ɛnɛ sɛ ɔmo yɛ free so anaasɛ ɔba bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Evans Alhaji Mahmood Bawumia ba bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ ɛyɛ quarterly increment in electricity no ɔma bɛgyae ɛnɛ 3 months bia no wɔn tutum 3 months bia no wɔn tutum 3 months bia wɔn tutu ɛyɛ water bill wɔn tutu electricity bill mu ɛno na ɔba bɛkyerɛkyerɛ mu akyerɛ Ghanafoɔ ana anaasɛ wɔba bɛpa Ghanafoɔ akyɛw na waka akyerɛ yɛ sɛ nsɛm a wɔkeka yɛ nyinaa no na yɛ kontompo na yɛ atorɔ nti wɔde akyɛw pa ɛbrɛ Ghanafoɔ sɛ Ghanafoɔ yi adabraka mia na mekaeɛ mentumi anyɛ na mia na masan so akɔ gyina sɛ mo nsan to me so aba me resign me nyama
ɛyɛ di asɛm Yo. enti yɛ say ɛyɛ Talk-A-Thon wo Ghana wo betimi akasa ɔse yɛ man less than 2 years no community will lack water or toilet facility Evans Yes. Ghana for sesi ano yɛ nti sɛ kane no nti sɛ kane no Ghanaians are so much enlightened to the extent that at the moment you start talking na ya hyɛ na yɛ research eti sa atro ni kontompo no modi egu ani sifo so Ghana fo nyina hu no kra ewom All right. to mo kono mbra bi Yo, Alaji.